Obisha for na so ya san na hia biem. Na kakra ni ana tete obisha de si ye na ni so se niema ekoso e wa ahemfie ye beyiyi no maako na yesua ho ade. Be nani ya monhu niema bi nenne de si ye ni so a ye bedi ho nkomo na yesua ho ade ani Kyinieɛ. Asanfo kasa bi ose Ahenfo Kyinieɛ ebi edida bi achi. Eno nenne ye hia wa hase. Sede da bia ye no mene Teacher Kantanka ana ebetwetwe nkomo imedi adikofi kakare aha eye titu bi kire Teacher Kantanka wada ma me mwakọ aba meju so ebu Rwanda so yasa na hia bi mu nne ade ade si ani so na yesua ho ade ani Kyinieɛ na ye kasa Kyinieɛ mpo ene den yo ye kasa Kyinieɛ samre ya abrofo kasa abefrafra yedi ebi a ka no brofo kasa mu a na ngrofo beti ase yi ye kasa umbrella no ana yen yekrum kasa de ye ka ne se Kyinieɛ na Kyinieɛ no nso egu ahodo enti Kyinieɛ na ngasa ye friend Kyinieɛ no empempi ayde se kane titi wo no yakwafu mu no na nsuo to no na ye twa bode hai ana han bia nsuo ntimi mfom na yɛ akata yeti na yɛ di dwane akoba bia yesi dan ya nsuo nkaye na saade no na nipa nimdie mu no ɔno mayɛ te sɛ ntoma bi ya ade somu a obetimi akuram na sɛ ade na esomu no ayɛ de ensa somu na wo de asiwu a wotiri so na wo de anante ana wode akata oso se beyo a awianhye wo ana se nsuo embo no saade no a ye de kata ye so no na friend Kyinieɛ afi ma me hwa asem bi se to so mienu sen ana Kyinieɛ ye ka ho asem yi ete yo Kyinieɛ gu ahodo nti so fa Kyinieɛ baako a ne titru ya na ebi so pa ene bi nso so wo mfimfin ene bi nso so na de ya ye de enenam awiamu se awianhye ene de ye de nam nsuo mu se nsuo moye no ene de ya na ekuma bi na baako ewo ho a ufi no so ana wokoso eno so kakra eno nso Ahenfo ena de eno esi wo mo so omutimi de tena efie ana se edan bi ase na yesan wo baako a eno nso so pa na eno nso ne kase no nyina nkire se ewudim foforo enye Kyinieɛ ne nyina ka bom na ye Kyinieɛ no na Kyinieɛ no wo fa baako a na hu se Ahenfo de no ana se Kyinieɛ kakraka pa no ya na mo bibi a etua Kyinieɛ no soro eno no ye fra no ntua akire ntua Kyinieɛ no achi ana ade no a ye de akata ade no so no emma awianhye wa na nsuo emwo no eno nso ye fra no nkataso Kyinieɛ no nkataso eno no ana ye wo ade no a ye de nkataso no seso no eno nso omo fra no nkrampan se wo de ko brofo kasa mo fra no skeleton ayi nade ene anase mpampuro anase nnua nkumankuma bi ene anwono ene yakekansi animu ayede ayi ntuma kata so no nkrampan ena sanwo ade a bema nipa netimi asom ede akata no so no nso yefre no Kyinieɛ no aba no eno Kyinieɛ no aba nti no Kyinieɛ dua ana ya aba nti Kyinieɛ ni dua Kyinieɛ no siso ne Kyinieɛ dua Teacher yan hwɛ Kyinieɛ ni dwumadie pa ene sen yo ye ka se Kyinieɛ a se de medika kan bi no ye de buru ye de kata ye so se ba nsuo emoye ye san de kata ye so mra awia ebo pa na no nso so adwo awia no ano den no ena nananom nso ahema ene Ahenfo ahodo no onom nso de si wo mo so
na omo de no ebi o ha dodo no anye ohene no ana disi ne so obi na disi ohene ma so ana odisi ohene so enti eno nso kire odibre ndi Kyinieɛ no ma yehu dibre ewo babi a yewo enti na je se yede kata yede yo se nsuo moyen na yede ye se wianhye yen enso ye san de ye se ba ye behu se ye dibre nso so tia mame musa we mfantwa mu Kyinieɛ ye ba ya santim ye niema mu a ohene bia ntimi se me ye ohene a me a ntimi nkitam Kyinieɛ mfa nkodwa ba ase eno njire se wa okuta Kyinieɛ a na je se o nhyeda nya ohene okwanimu se okwanimu dia se obi ekuta ma eno na kire se wo dom ya na bibia ni aya na nkrofo pese o mo twea ma na kosi se obi yakwa nye no ne fe no ene se obi kutam edisi ohene so efe ene nipa no nso a okura Kyinieɛ no si ohene so no ono nso so de o yama hwehwa ne embipa no sakwa dize obi hunu se obi kuta Kyinieɛ si ohene bi so a wo nzo obusa se na re ono antimi kuta ni Kyinieɛ ma ne fe no mba obi kuta no ene ma ne fe no ba mame fa we nso enka ho nyema bebre wa hemfi a ye obi a we da no wo ye ohene se ba sante se de ka asante se mu ya asante Kyinieɛ ye wo ohene wo hwe asante Kyinieɛ so ana se bia etisa udu osande ne fie ena sebe anana hemfie ena obi a sua bibi firi Ahenfo aka nyina ndi eho na ye de beye mfato ho mfato ho a wo ne se ye wo osande hine ehye nkwa a wo mo Kyinieɛ na wo mo eye ho adwuma na wo mo kuta edisi Ahenfo odisi ohene so na wo mo hinkwa ne nyina san wo mo hene ndi Kyinieɛ chimfo hene ona oda Kyinieɛ nyina no ti ahemfie de chimfo hene afi yemra sembisa etoso nan asante kasa mu yetaka ese ahemfo Kyinieɛ ebi didabia chi Kyinieɛ gu ahodo Kyinieɛ egu ahodo ene se ye wo Kyinieɛ nketwa so ya eno no wa kura utimi kura wa de se menye ohene a onye ohene wa ukura wa de na ensuo to na ekutawo na ye wo de eno akro no ana ewie ebo a odi bekura na Ahenfo de nde usimu a ye wo eno no de me kan se ewie ebo a efre na katawia Kyinieɛ no abi nso efre no akatawia o de kata ewia nani ena eno pa ho a ye wo Ahenfo nso de na Ahenfo de no emu achebe miansa mienu a ye kaye eye baako esua na baako so ye kakraka pa na de ye kakraka pa no ye frɛ no bam Kyinieɛ na se ben Kyinieɛ ben no efiri memem mema Kyinieɛ ndi bam Kyinieɛ na ben Kyinieɛ akakraka pa ya jeze wo hia de ne ho odin na wasom de gina de si ohene so ene ye wo baako so a eno nso esua edi kakraka pa na chi ye frɛ no petum Kyinieɛ ana se kropon Kyinieɛ tija ndaka bo me wa hase wo kan kakraka Kyinieɛ kakraka no adenti ana wo mu kita Kyinieɛ bo hu na wo mu de pim ho wo mu huja no mu de adenti a eye mu donti a ana no so obibi fraye yo ni mienu nyina kire se ade no ekutawo a emu odu ne mu odu no nso no odi gina fa ako a emu be edu kese di nipa no wode koba no no a se wo do na woto nwom enwom na woto ni ndi no wo nti ado no bre saa na omo nso de nti odu babi no ohuja na odu babi na ode sa na ode twa no ho a e ma na hunu se oye adwuma ba ko no no etoso mienu huja no egina ho ma se wie bo na emu ayehye wonam na baby amowo na hohye num se nipa so timi twahye a ohene ho ba ede shoba nti ohuja kosoro a na agye mframa agu ohene so nti eno nso
bibi ba ko bibia no so ema yehuja Kyinieɛ no tija me da safe ma menhwɛ asembisa etoso nnum ma memmusa ne sei ebreben ana edi Kyinieɛ di dwuma na ma abusa we ma memfa we ntoa so adenti na se de na wo kan senka Kyinieɛ bia ye de kata bia so anase nsuo to anase ye de kire wo hene ne dibre na adenti na se wo hene tipedo so kura na Kyinieɛ si ne so yo eno nso Kyinieɛ na wo hunu saa no anya Kyinieɛ akeke abibifo ade bia ye bia no ye wo asekire ebi so wo a ye gye ne saa asekire akeke esan wo ye hu mu nipa abibifo bibia ye bia ya na ye de sem ebata ho enti yesi nananum kasa ye mo no mo se ohene onyankopɔn hu ohena pampam enso eye kasakoa ene se onyankopɔn de utwa utini fi sokro obehu apampam so uja utiri odem kra obehu apampam na nyankopɔn hu ohena pampam no e kire se tumi ahodo bi wo wiem ebi kra na se be anoma bi enam so a wakodua so ana se waja nanan na betete agu ohena pampam ne senti esese baby ohene wo bia no bibi kata no so ana se bibi bebo no a emfa ne se wo dem Kyinieɛ kata no so na se bibi ti free soro bebo no ebebo Kyinieɛ no so enti yese onyankopɔn hu ohena pampam no ase no no se yede so adeboni bia ebeba eye huhu mu ana se nipa aniso bibi betimi abebo no ena ne senti Kyinieɛ si no so ba bi owo bia sika tanka yenhwɛ wa santimam abibimam tse Ghana nyina ana se akamam mpo no ye niema ye bia na se de wo kan ye de ahohomsem ebam ye de nyamsom ebam asoresem ye de niema economical issues ne socio-economical aspect ne niema bi ebe frafrafrafra mu yenhwɛ ne sei ahintasem a ewo sa niema Kyinieɛ si obi di Kyinieɛ si ne so se wo hene ko ba bi a Kyinieɛ butu no so obi ko ba bi a Kyinieɛ kan ho yenhwɛ hintasem a ewo ene ahohomsem se de waka kakra yenhwɛ sa de no yo me de menko ade anka bi a ye behwɛ se ade bia abibifo ye ye de ye ho ana se ebata ye ho bia na odin ene san wo asekire ene san wo mpaninsem taakire ena esan wo ahintasem enso ewo akire enti wo fa adin a nananum Kyinieɛ titru ye ba osante na ahemfi a o Kyinieɛ no bia ede oyokoma Kyinieɛ wo bia ede prekese wo bia ede nyankonton enti Kyinieɛ no ewo wodin nanka bobonni enti yewo no pisa enti Kyinieɛ bia ohu bia no enye ne saa keke yamani din yamano mpaninsem ebata ho na hintasem enso ewo mu ene se ade na ohu se esisuo no kasa tija kanta yenhwɛ se de wo kan no wabobo Kyinieɛ ne bidin de akire yen ene yenhwɛ Kyinieɛ din na wabobo no ebi ho mpaninsem yemfa ne se bibi te se prekese yenhwɛ ho mpaninsem prekesa yewo Kyinieɛ bia ohene bia obeba bia no oye Kyinieɛ no bi santini bia obi ba oye bigum enti Kyinieɛ bia obehu bia ohene bi pen so ena oye ya ekasa so ewodin enti yefa prekesa wo kan ya ene oyokoma Kyinieɛ eye osande na opoku are pen so
ɛna pokora odi kan ne pɛn so ɛna yɛ saa Kyinieɛ no wofa ayi nyankontɔn a ɛno nso yɛ ɔsantehene ɔsɛ tutu pɛn so ɛna no nso ɔyɛ nyankontɔn ɔsantehene ɔsɛ kɔdwo pɛn so ɛna nanka bobo nini ayi nanka aboa wɔwɔ nanka ɔkyere anoma nso no pɛn so ɛna ɛyɛ wofa ayi a ebi di dabi akyi Kyinieɛ bi yɛayɛ Kyinieɛ no ankasa na yɛayɛ ketewa bi atua ɛtoɔ ɛkyerɛ sɛ ebi di dabi akyi ɛno no ɔsantehene ɔsɛ tutu ɔtɔ so mmienu pɛn so ya ɛna no nso ɔyɛ okay abusua yegusu a yesua de na da bia meka kyerɛ sɛ yɛne teacher kantanka hyia se ya ɛyɛ adesua brɛ megye sɛ nneɛma a wɔka nyinaa ebia na nempo ne da edi kan a wate nti sɛ wodi bibi sei atu tim na wodi bibi sei atu kotoku na aka kyerɛ wo ma ɛboa na ama wɔhu no sɛ deɛ esitie teacher kantanka bada ma yɛnhwɛ Kyinieɛ so mfasoɔ sɛ wɔsom mu asetena mu ana sɛ yɛbɛka sɛ social economic art forms sɛ yɛsiesie Kyinieɛ no ne nneɛma no yɛnhwɛ ɛho asɛm so yɛhwɛ Kyinieɛ sɛm no a wobɛhu sɛ wofa no yɛn daadaa asetena mu a Kyinieɛ no yɛse so Kyinieɛ no deɛ ɛyɛ a na ɛsi soɔ no ɛyɛfrɛ no Kyinieɛ ntu akyire no ɛdwabɔ mu no ɛtumi boa yɛ ma yɛhu sɛ mehene Kyinieɛ ni ɛfisɛ wonim wo hene deɛ ɛsi ne Kyinieɛ soɔ nti wowɔ akyirikyiri dɛ no na wayera adwa no mu a wototo w'ani a wobɛhu sɛ mehene ebi a tɔkyerɛ fa anaasɛ bogura na kwakwa do bisi obi die so ɛfrɛ no sɛ mehene akraboa ɛna si ne Kyinieɛ soɔ tututu w'ani na hu a na ɔkɔ nti ɛyɛ abrabɔ mu asetena mu no ɛyɛ adeɛ a Kyinieɛ ɛboa yɛn ɛwɔ adesua mu nso ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛfrɛ no sɛ yɛsua adeɛ firi mu no nkurɔfoɔ wɔ hɔ a wɔhyɛ da yɛ Kyinieɛ no wɔn adwuma koraa wɔn ba wiase wɔn yɛ no wɔn yɛ tɔn ɛma Ahenfo ɛma wɔn sika to wɔn bɔtɔ mu nti obi so wɔ hɔ a ɔno Kyinieɛ no asɛe no ɔno nso ɔyɛ ne yie ɛno nso ma ne sika ɛto no bɔtɔ mu Kyinieɛ no ankasa ɛho adwuma sɛ ɔhene bi kɔ baabi na obi nso kura Kyinieɛ no de si ɔhene no so ɔno nso nya sika to no bɔtɔ mu nti ɛhɔ no woba sɛ ne fɛ nso a Kyinieɛ no ɛma nipa di adwene hodoɔ a yɛdi agu Kyinieɛ no ho sɛ deɛ si Kyinieɛ no apampamu ne nto akyire o sɛ Kyinieɛ no ankasa ne yɛfrɛ ne sɛn ne ntoma no a yɛde akata so no o ne nyinaa yɛyɛ nneɛma gum ya ɛkyerɛ yɛ adeɛ ɛno ne fɛ ɛne ne biribiara no ɛno nso etimi ekoyi ne ba yɛfa sunsum mu nsɛm anaasɛ ɛyi a Kyinieɛ no san kyerɛ yɛn nyansa mu nimdeɛ nyansa mu nneɛma pii ebi na yɛka sɛ deɛ esi Kyinieɛ no apampamu no baako bi a yɛhu yɛ na yɛ ahaban mmienu ɛna yɛaka abɔ mu nyɛ ahaban no akɛkɛ ahaban mmienu a yɛaka abɔ mu na ɛka asɛm a ɛka ne sɛ ahaban mmienu ka bɔ mu a ɛkyɛn apem ɛsene apem ɛno kyerɛ wo sɛ nipa nko a wonante mmom sɛ yɛka yɛ ho bɔ mu a musu asɛdeɛ na moka mo ho bɔ mu a mokyɛn apem yɛwɔ Kyinieɛ no bi wɔ hɔ nom a bɛhu sɛ wɔwɔ ɔyɛ nanka wɔakyere anomaa etua n'ano saa wei ɛwɔ akyire adesua ɛwɔ akyire ɛne sɛ mmerɛ bi ɛna anomaa yi a ɔkɔbɔ wɔwɔ bosia ɛna kɔduru sɛ ɛsɛ sɛ wɔwɔ anomaa no tua n'aka afei odwane ohu wɔwɔ a na watu afa soro onim sɛ wɔwɔ nso onim ntakra wɔde bɛtuo nti wɔwɔ no kɔtɛɛ no ɔpɛ berɛ ɛwɔ nsuo ho nti odu hɔ a ɔno nso bɛnom nsuo no bi sɛ nyinaa akɔhyia hɔ ɛna ɔkyere no
ɛna ɔse meda asase anyawam wɔwɔ no medane asase anyam mentuma so mede metema asase so ɛna nso manya wɔ no na kyerɛ sɛ wo adeɛ bi a woyɛ biara wɔ no ho akatua anaasɛ wo dada obi sɛ deɛ nyaa dako bi deɛ ɛtoɔ bɛda hɔ ɛnɛ na yɛnhwɛ na sɛ prɛkɛsɛ yɛ a yɛkan so no bɛwɔ biribi foforɔ yo prɛkɛsɛ no nso gyina hɔ ma prɛkɛsɛ ɛwɔ pampan paa sɛ yɛde aduane o sɛ ɛyi ne foforɔ koraa no a wakɔnya bie koraa no wobɛhu sɛ obiara pie a ɔte ne pampan na asɛm a ɛkyerɛ yɛ nyinaa ne sɛ ɔhene no a saa prɛkɛsɛ no yɛyɛ si ne Kyinieɛ soɔ no ɔyɛ ɔhene bi a baabi a ɔbɛfa bi a ɔte ne din nti ne ho pampan agye baabi a prɛkɛsɛ gye ne du a ofiti kootu a na ne ho agye afiefiem nti saa na prɛkɛsɛ no sɛ wobɛnya Kyinieɛ no bi ya bibi foforɔ akokɔ baatan Kyinieɛ te sɛ akokɔ baatan ɛkyerɛ sɛ ebi wɔ koraa ɔhene ɔbɛdi asɛm no koraa da no ɔde bɛkyɛ anaasɛ ɔbɛgo ne nsam sɛ bi koraa sɛ nka yɛkɔkum wo a saa mmerɛ no ana ɔhene wɔ tumi sɛ yɛkum nipa no a ɔde bɛkyɛw anaasɛ ɔbɛma wɔtua sika bi na ɔde wotira kyɛw ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ akokɔ baatan a kyerɛ sɛ ne nan tiaba ne nkumba nti no saa Kyinieɛ no hu na saa na ase kyerɛ yɛnhwɛ Kyinieɛ wei koraa ne yɛmfa ntwa mfoafoa Kyinieɛ baako bi a ɛde mfoafoa no ɔsandehene ɔsɛe yaw akoto ɛpɛn so ɛna ɔyɛ saa Kyinieɛ no ɛyɛ sɛ ɛka sɛ biribi yɛ mfoamfoa a ɛyɛ sɛ ɛnɔma nkumankuma bi a aka ne ho abom baako nti sɛ wohwɛ saa Kyinieɛ no a wobɛhu sɛ ayɛ ne ho sɛ dame bi no nti mfoamfoa so ɛna yɛ nyinaa aka abom nti na ma saa Kyinieɛ no ɛde saa no Kyinieɛ no bi wɔ hɔ a deɛ ɛtua soɔ no ɛfrɛ no bi a babadua so babadua no kyerɛ sɛ yɛ nyinaa nyɛ pɛ yɛde susudua yɛkyerɛ sɛ adeɛ bi a woyɛ wɔ wiase biara no ɛsɛ sɛ wodwene ho mprenu ne ne mprɛnsa so adeɛ bi a ɔyɛ no wiase biara na ɛsɛ ɔdwene ho mprenu ne ne mprɛnsa so abusuafoɔ maka dwe sɛ ɛhyia ɔha biara ɛyɛ adesua berɛ ɛha ne nnɛ yɛde nna adesua no nyinaa ɛbɛsi mede ɛde Kofi Kakare mene Teacher Kantanka ana ɛde dwumadie nyinaa ɛbrɛ abusuafoɔ yɛakra mo